Abusia yewura Asantehene Mponponsuo nyame kese. Wafira ntoma mienu bi. Na santoma mienu na wafira no. Akoya asemsebe. First one wafira ye no. Na ye mampon ayie no. Ene yehu se Mponponsuo nyame kese afira ntoma bi a ebi ni wiasim. Design nso ebi ni wiasim. Na ayie toso biem no. Ye ni na ya de ni na ye maame ye bibia. Yewura Asantehene se afira ntoma biem. Na ntoma na ofira ye no asemsebe. When a panyini bi tia me na so ena wo kire se ntoma Asantehene yewura efira ye no the whole world uko bia unya no bia agese asantema mu kwa na benya sa ntoma no na se ohu so bia efira sa ntoma ni bia oye copy owie afiri asantefom wo me ka kire mo obi biala be ye sa ntoma ye bi no uwie afiri asantefo enya wunim dia because wunim dia nya nduru asante level enu ntina de bia na ye ne create na momo so maba na maba besua because we lead na mo so ma follow enu na kire se asante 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 your mind kese a ye ne ye ade ye ne ye kikire ye nuoma enti se wusua bia ye hu oye ye na ne ye hu se uwie afiri ye ho enti ene ye magye akiniye se wufira ye ntoma ni bia eye ade efe ene ye bie na emom no mewia emeka se wo na nanom ene de baaye na nse kura ye kan ansema fa ho se ye ne di we ba ye ne ye we ne mu gi akiniye na nkampese sese na ye wura ayi introduce entoma papa chese ebi ni wiasim agese Asantehene ye wura nko ne fira santoma no mo hu se o ma ye fake bia ba be frafra mu na abusua me se wo bre ye ni kan ko eye entoma odi kan fira ye no mehu se saa wahini wei wanchima hene asuasua wanchima hene woye asuasua papa se ye kan wahini mu a oye ahini mu kronfo oye ya na wawiawo hwe na daso no enti mi se wo wanchima hene uti kutu unim nyansa se wa betimi de wadwene akreti bibi na wadi kan ye first obi asua wodi asantefo ye pe na wodi wakwa wia na wakwa ye bi ya chew ene daso no na emom no eye se wuwie afiri ye ho na wusua ye nyi firi wunsem na emom no fatu tirim se ka chew manfo se wuwie afiri asantefo ho eho ene hia ye enya ntoma na wafira no ene hia ye because wo ye asuasua eye no baabi ye maame ya de ni na ye na ye no baabi me beto won kraka chew se braye ni bi waye otikutu na ate akura na so ena nkwasasem na wuwie wi ankrofo niema a ode beba abontin bia na won so akwa wie bi na de akoye design wo design ni wi a na oba betena se no aye hyepe me ka kire wo se ye no wa ma bia emfa ya kade bia wei ya Asante akade santuma na Asantehene fira ye no ye wura Asantehene Mponponsuo nyame kese o fira ye no enya wadwene dase wo be fira biem enko fa design bia enko fira u fira peye be chew because first one buy no wo ye kronfo a wo ye wo ahenie mu a wo wie ankrofo design se wo ye wanchi kronfo awie design enso wow san kwasiafo mienu we omu so so ma wie ase ya o omu wie anuoma omu wie asantefo ye anuoma ya kade ne ye bibia no ma wie no da fo mu ho okoka pe omu so omu na de bae na mo enkurasefo mo na mo de ade fefe bi sei eba wiasem na senka mo kan senka mo wio mo ekura na se wa mo hye no ebe ye de pe na mo ani atimi ate ama nipa ba be suasua mo emoa na sese mi betima ko ne de hye mo ni ase fast forward afini ye be hye dwumadie na se yo hene kwasia wo ye kwasia mpanyini pa etu ba so abomodien se obe like na wa share na wa comment na wa kire wa adwen because wa adwen kire no ehia me pa wa dwumadie we mu wo mu kasa Emlantehene atemdidie no teso kakra no me pa cho so wo type a mami hu so ya Asanteni faudi so hwe se me ya Asanteni Emlantehene ja atemdidie no na me mu se akwahye se ebra domahene oye ni tikuto obetena abontena aya na okeka nkwase asem no aya na wuhu anase wuhu na se wuhu die a me busa wo
ana me yesu ko no mani ntina wo dwene se wo de wunim nyansa chen me elu ntimi a me ye video no me nim se atemdie na me di do mahene no ono kro ye panyi toto do mahene a ne ti bonkate ne ti se adwe ono kro wote akunya so no oba bontina wo begimi na mimi na me ya akora na me nte akunya so no wo expect me se mimi nya atemdie na me di papa kwasea na ohini toto pa ono do mahene onim nyansa na nko be ma social media so adwo no ono no si wo ma social media so nyo oya no de kakra begwom na odwane ko na oyi tukuto se enipa hwa na woto na odi nkwasem obeka nkwasasem a mo se Asantehene bla be miam ye to aso domahene nya obi a ye be ma ni asomdwe da domahene timia kan be kase kadwane de waka pem enti yenso ye nya ni na tem wie ye nya pem yo agese wa ye mi famous awi ansa domahene me ka kire utikuto se wose kwase a ni tiwate wo obetra bontre kan kwasasem ye mfiu enti sese no pese ye ja watemdidie dia bla bontre be pa chaw agese ade me binyanya watemdidie wo ya boa pa ohene kwase a wo wiasema mi hu bi da domahene wa na fast forward Asantehene Mponponsuo nyame kese tuma wo fiaye ebra na ye maame ya de nina edafom na wo kra na chikura ampo no na santoma no akoba se eye secret bi odi frantoma no secret bi e wontoma ni mu a se wanye very vigilant da uhu sa secret na ewo mu no now mamintie ni fa nche mo entoma no ene fra yewura Asantehene na sa wo hwe ntoma ni din a symbols bi da ntoma ni afenso no ne nsa kuta ade bim ne nsa no okutam na Akofena no Mponponsuo yi na ekuta no wode nsa to eso hwe sa Mponponsuo ni ye na hwe sa entomanim design na Mponponsuo ni yewura Asantehene de ne nsa aka no eda ne entomanim na wa wu se Asante ye create ade bia na ye de ade bia ba na ye tiase ye nim de ye nti ye mpese obi be hwehwe unsua ya aye sua ni ye na kokamu no kra because on tiase a mensua Asantefo ye nuoma emfa ye nuoma mfa nkan ho we eya Asante akade ye ni obi ani mu hye etment na ba bi nya otikuto ko wia ya ye ntoma enko wia ye design now fast forward sa design na ewo mu no eye Mponponsuo kire se Tumi ni na authority ni na ekuta Asantehene yewura onu ne konto ba bia onu na Tumi kuta no Tumi kese hu mafamu hunam afamu Tumi ni na ewura ene Asantehene uyi Nyankopon fi ho a ewiasma fana ni na kwabloche ba bia Asantehene ene enyame ewo wiasim me ka kire nyame kese no onu nkuto ne yesom no onu ne yesom no onyina mi nchen o enso mi boni dia o se mi bom mi mu ase Asantehene yewura onu nkuto onu na ye boni dia ne ye boye mu ase because Tumi na ekuta Asantehene yewura Mponponsuo nyame kese no anu odi ankasa obuani die kwaso onu wo bre ne ho ase enu nti na ye ankasa ye frɛ no King Solomon because na hinie na wodie no odi na butremu nyansemu kyese bibia mu ebre kwampo na wo no obu afuo no na wode ode Tumi ni nyansemu no wode asiesie bibia enu na mane dance nko na sumdue nti no obekoso nyina pia nana yesum wawu enu na binu mu ntiasie no na sa design no ese kire pefe se sa Asante ade to ye ni a Asante ntofom Asante kutaye ni ahenie mu ankasa Asante jane na so na Asante fole da Asante ntimi fole da kopim se ewiasem besei ama wiasem babiem na Asante da so tiase because Jesus Christ okura mpo no ono kro ogitum se ewiasem fana ni na ewiasem ba bia Asantehene kuto ono na di ahenie ma ahenie ye fe wan biem obeka se akwasi broni ye fe se efe King Charles da bi o busa hu pefe se ebra King Charles no ya abofra no obesua amamre ne amane ewo hen oba Asantema mu oba yewura Mponponsuo nyame kese wo ebesua amamre ne amane hwe ono kura no ya akura no se waba akokra kura jaye na pom di kura ye mre na se bia bu se bia kronto ye obutenti apese yetim bia yetim udi agro so ye be won enti ye won so de aye ne ye mfi obia now fast forward enti se wu sa nioma na ebo eye Mponponsuo entade ni mu a enye just like that o
eye symbol so a ye de represent bibi enti saa ne omane wom no kobusa na nafa to aso because baby adu ni de afi na me ye tiasi eye eganimu akasa enti baby biela opimso nya me kese owo bia no ye hira nkwa tentene e de ma ye wura Asantehene na onkwa so now yenti si part 2 obiso na oya nie oya na sampa Mponponsuo a ebo His Excellency John Dramani Mahama open mahu se nkran ketenkete bi abetena social media ne so a omu ye press conference as omu ye debe o na Jimmy Kasankwa na omu keka no ho me ka kire eye sampa sam modua nkrofo no saa brantie na wono afa bo no ho se wo ya Asafo-hene no me ka kire o emema wo baabi o na ye nimde eya abotre ene opimso nyame kese na sumdue ene na abotre nti no ene ede bia ye di no nyese esuro bia o na nsense ye kan ye ho ebra mu kenya mo ho no ye tia mo ma mo dai enye na mu twa mo a mo pre abambo efiri aban ho no mo ye bi pen ya tia mo pen etima mo nya me yensa ntia mo etoso mienu na omu press conference no mo ye no saa kwasea na wo ye sa modua nkrofo no wo de ne ho akwa bobron champion de di akofo no wo mu omu kromu ni hwasofo wo mu so mu ya akokọ nketenkete na nse ba ko be chem yenti a wo se enkokọ ne ye ne ma na wo kwasea akokọ na apemu no ya chenawe na ne ma na o maka no mbe yedai akokọ pemu na akroma be chenawe na wo e ma na aka no mbe yedai wo no no wote ekuo no kramponsa amele wada ne hododo no wada momo nkran kototo fefi we nkwasiafo mo jimijimi amu ni adwane die no momo na mo se mo ye bron champion bedi akwafo kwasiafo bedi akwa wo ya adwane ni mpo na waba bedi bi he sama hura mo no manfo mo hura mo pem sibre sa mo jimi na mo de social media nso no e betum ani so sisi a me no mo kase na mo yengongo tie ni nsem na wo ka no na ye ba ye beto aso e de amasa ankwasiafo we ma wo mu jimi no abusua yengongo tie ye ba ye beto aso. And each and every soul living on the land of Sampa will perish. And so see a catcher. Your Excellency, Okuja mine Sampa, mine naname free Sampa, as he has thrown. Ya shall say, Pepper, your Ganamra, is she share war of the Jituma. Now, my young chair, Mammy Babako, and Tim Sampa, Sam. Yes, I crash, the best train was Sampa, a bad chain, ye air for swap. Your Excellency, the Vice President, Mame Batampa, for your battle. Say, President in a pound for Alibia, Sampa myself, what you are Bonka, a better. Now, Sani Bana was sitting, you know, or the Nedru Sampa, you bemu your Sampa Sassy, a woman. Sampa for one set, or Montrano, dear. Abra Sampa for Yambina. It is Sampa for says that Yanni Besiwa Mubicha. Obiso, not or Yanni or Yana. Sampa before Mponponsuo and His Excellency John Dramani Mahama opens. Abusiamu sempa mote di akwa ne nsem woka. Ase wodi kan aturo entokwa no de ato ni pani a wo twete nkrofo na me aban panifo mu de munye di ma mo nkasa ma sososo sa abrantie we so ye bema o abrantie we so ye bema na emom no me mfemfe ntokwa ye no ntokwa de ye sososo na emom no abrantie ne pese o kire so ye bema no da wo huru na nkrofo a oboa onye bema ye betuma tia ne ba ko pe amanada na me ka kire wo abrantie na wo jimi no a wo di bron champion Gideon na asesei ene sa akwasi ampanyi na ye fere sa modua ne nkrofo na ni jimi na ode no aba besa sa nkrofo we mu no hwe se mahuru amumpam sibre afi ne ye be bro mu bro pa ebro mu pa mo beje bro pa hye mo ho se mo so magimi a hwe dindin na nipa maye no se mu jimi no ya tia mo first one we second one we no ya mumo ya wo mantam mo de maboduam ya ma awia pa hye mo ama mo dwene ho a mo behu nyansa na sa ban panifo ta nkwasi afo yo mo kase se mahama anhwe no anka asem na nipa kukum bekoso na se eye nana jafra esi eye oman sampamu a wo metwa na se ayi na to atwofom me ka che mo mudi ne ho agora mo beda no nsia
hwe mudi na jafra ho agora mo beda nonsia na samuso mo ye mema na muso betwe saa nioma na mo twetwe na omu wo dodo okra chen mo omu wo dodo chen mo bebrebe me se mo twe 1000 o ma twe mpempem onom de hia na odwene ho abu nyansa na me ka saa sem we de ache mo se saa mu jimi na mo ti kromo na mu nsu nyansa no wo saa kwa we wo kwoti na o metwa to na o me da to fufuo so ama wankasa wadie wankasa obawe okote wate sa wo je wo jimi na wo so nsu nyansa ni etufu bia na wo so ntia wo be kwa ntia de na saa mo press conference na mo ye no mo nkoso ana monye na munim pefe se ye saa de we na mo de asem ne court munim se ye saa de we na mo de asem ne court mo de asem na court almost 3 good years mo si aban ka bi mamo aban na mo de kodan no aban na ka asem na wie afi no mo pese mo sa atwe ntokwa biem se aban ne nsamlem na mo pese mo fefe ntokwa na mo kunkunkunkun krofo na mo ye nkwasasem but me ka kire mo ye se mpanifo bu bebi se do otwe sekan no owu wo sekan no na do otwe atuo no ono so owu ewa atua no na saa asemi a me ka kire odwunu mienu na fa kwa adwendwunim na tena se na busa ho se na so do otwe sekan no wo sekan no de a ena sa wo betwe aka hunu se Asantehene bu be de ba omu de be wo so de ama wo hwe ade a wo bepiri ho na ban panifo mesere mo momo mfa mo hu ngi saa asem we mu biem mo de mo begimu a mo nkotwa omu ma na sa mo mfa mo hu ngimu a wo mo ankasa betima so wo mu issue he me ka kire mo ye ka mema pa omu sampa na jafra ne nkrofo wo mu na ye mema me se wo chi baako si a o mecho de 1000 o tia baako o metia be se mpempem e wo mo ho na me ka kire aban panifo se mesere mo aban panifo mo pa ba bi nkonkoda munya wo mu no mu so wo ni anhwe de ye bema pa wo kromu ho samoso ye mema me se ke be shimu ni na amase me se na jafra ne nkrofo o be shimu ni na amase I put it to you enye warning na metimo me support saa no ma we na mom no mo de ba e be gimu nsem samo de ba e be gimu nsem samo mo de ba e na gimu nsem ba se mo de asem na koda ne court na court ma kwa up and down na nipa no krampo na oso ye kese na mo dan no kwase ampanyin do ma hene no onpan de baby nkotran onpan de baby nkotran nanso mo se mo bekoso agimi dia ene ye be gimi a mo because so di gimi ba ye di gimi be hia ye ntena se ma mu ngimi sa abiem. This is the time I was ye pussy ye ho e de kire mo na se mo de beba biem a yeso e be hia mo the next thing I me de bebra mo me say chaos na be si e wo sampa. I'm telling you today because some agimi ache na mo mpe peace a yeso emfa peace mfa hia mo ye de nkwasasem e na de be hia mo abusuanfo me se wo bre oba so abomode so be share video no like no comment na de ma me part 2 ebeba na wo de mo nton na mo ngimi peace out. It is a sabotage baby na se wunim nyansa na asem bia se na wamfa adwene nyansa anton na wo ka jimi samwa yeso de jimi bayi wa no